Abuja for Ahaye GC News, Mima Obibia Akwaba. Ahadia latest and hot news and kwa eramede bremo. Anuti sa unya subscribe to channel dia bomodia say obe subscribe. Yobe ya de say obe click the subscribe button na wa belly notification we na sa new video bia be upload no when the first person I was ebe kan sa video afi we are now like video and give us a thumbs up na fi share ma ofoforo so na wenye bi hwe na wo hu ensemo ekoso ewo Ghana memo adam afi yembura aye ensemo abeto yepno so yiti aye sa report ya ababeto jai sansemo ekoso yiti ni anopese menya calls bibri afri kumase me nanfo no mo kumase obi efreme say yesi me masan aba be hyen kom say eye MPP and I didn't win election no na ura baumia ena sisi nyamia sadi ahimye na mano dakwa me enya no kre na entiya menya no enkofu bi ena omunam nkurase ena omu kasa asem ni kire atantefo dakwa me nyina baabia nhyenkom enkase Dr. Baumia ena obidi nkunim wo batwe mo enya no kre de me hu ya me kan ye ene se o ma pani John Dramani Mahama ono na nyankopon atwisu no a obedi nkunim ewo afia batu yi mu no ono na nyame de o man ahye ne nsa se omra no medi o man anim mfia aka mfia 9 entino so bi kojira baabi kase sofu su bempa abesesa na no ahye nkom se MPP ni be wini a papa enya no kre ntu busa me a mesime da wase pa se oti ye no wati me busa me na maba be yima no sanse mama me yima no a ebekoso atre obon se enenam na sebe ebinom enya me nkasetia ene enya mabebri ntu kwa me enya no kre papa na ayi dia wo ti ye no am se video ana eden o mu se and say omu ya campaign Ashanti region na omu kokoko infancy nkrum mu a eho no mu keka kasa ansem no ene bi so kasa ewo radio so ewo Ashanti region say they say the so for su bempa nyame asama na ba beka say Dr. Baumia no obedi nkunim abato no eno ntino Christopher amu kuma se ha ene ya no say nkomhye no nyame asan sesa no enam owura bom yakoma papa ene mpabo bi akosunti amanya nkopon enam so fuzu bempa so abesesa nkomhye no but papa enye no kre mi nyina baabia nka nkomhye bi ansesa nkomhye enu ntino amanfo afre me pa eni anope kura mi amasofo bi kofo frefre masofo ebusebusa wo mo se na ede na ekoso yase so fuzu bempa sa be hyen kom se yase de nyame aginkunimdie na free NDC for ede ama MPP na minni nkofokro mu di sa adwuma no enti brakwa me wakasa fidie so a amansan nyina etie ede abodawuro ede akire Ghana fo nyinara efi nkran ha ede kosi kumase asantemam ni baabi ase me osofo osu bempa me kasa o kasa fidie so anopai ense me ekoso na nya no kre me make kan baby ase MPP ne bi win election no me nkansa enya no kre nti papa sanity yo papa free bra ye no kasa ye edi ye ba se free yewura Baumia so na aba yewura Mahama so no ebepem na ye kasa yi ekina na wotwe na oman ne ekoto aba ewo abato mu bibia nsesan bakwa mi bibia nsesan enkunimdie no edaso eye NDC for dia owura John Dramani Mahama ono na nyankopon ede oman ahye ne nsa ye beto aba ne bewie no saa so ene ebeye saa na te bibia nsesan na bakwa mi we dia mesrew na me fabric tuwe bi emfa nka bibi kakra mi tiew enura na wo ka bibi fa yisi omo hihye bi omo di abase radio stations bi ene
mfanse TV station bi a omo betu so omo pe ne betumi aka election no ho asem na metieu ana wo ka nsem ma meti so obi kura so edi bibi ebe kasa tia de na wo ka no ne cheye se me ka no kurenti no nipa ko na se ontimi nwene ene odi di atem saa enye hwe na kwa me ya wo ka no media me no ya adwene 100% de ntia me no ya adwene enie omen ya hwiase ye soriye ebritie besi omen mu ena mabatwe so a ni nyina ejina yisifo no eso aye maame Mensa ene bossman ene sa mpenifo no a omu no mu hwe Ghana abatwo eso no sese no abatwo wi eye nibre abatwo eni kwa se ye kan anu tum ye ya hwe ha because yan hweye abatwo wi asundwe a ewo oman mu eni asundwe a ye wo a wutimi pie esa ko fi asundwem akokodagye wa home akowunuma eya niema Ewurade di akyira oman ni yan hweye enam abatwo yi so ye nhunu saade no na me de me kasa se nyame sofo me menya politician but me ka de nyame aka kyem se menka ena me ka de bebo oman no maami Mensa no Ghana ya hwiase ne ye soriye ekuta ne nsem sisi oman se bibi besi ama basabasa yesi ama ewu asi etu atoto a ni nyina ebefiri ono no ho ena aba ena sansumje beba ama bibia ye totin a ni nyina so ebefiri no ho na aba enu nti no asama wo ka no kasafidie no so no omuntie na so pem sanse MPP fo ani abre ena NDC fo so o mani abre enu nti enipa obetumi ama enibre adwo na basabasa ye ensi maami Mensa ene bossman ene mpanifo o mu hwe Ghana abatwo so enti so okase o single only radio stations bi pe no mo cover say election we ya meaning tibida na me gwa menti ase sanse abatwo bi a ya to bia no eye mo central fo ko na mo boa ema sebe asundwe ba ema obi ehunu se dia abatwo na eko obi ehunu se aha we nya sei they said despite group of company mo bom ho modern e wo sa kwan yi abatwo aya na mo boa pa ena radio stations bebre wo Ghana hanom TV stations bebre ekoba ema wutu fie kura wo hu de ekoso ema hunu se aha se na ko ya ha se na ko ye ema bibia eye kama but say so ka se muna mutu so few radio stations bi no mo pe no betimi aka election ho asem abo election ho dawuro dia na se adwini bi wo mutrim na se mu wo biribi e wo hono ma mo pese mo ya na eti bra kwa me dia ho kana kofo bi no nya agere me menti ase enu nti me dia nka mesre we yi no se anka ya papa chief imam ya papa Archbishop Nicholas Duncan Williams ene president kofo ene otumfo ene mpanifo mu o man yi mu omutumi eka na omo kasa kire maami Mensa na omo kasa kire yisifo no se oman emuja be hwiegu e wa batwe yi mu a ejina omo so etese eno ametese amanyokuo yi omo flag bearers akwa sign asumdwe ne nikrata so krata no makosan no enye no na ebebo oman ho ban but the yisifo be ye e wa batwe yi mu ene abatwe yi potia ebeye ene pepepe yo ebeye no ene dia asumdwe beba e kataso muomuaso na obi pese ofa kuntuna ase ye bibi na obi sa menti ase pipa na ya sign no entimi nkonko pata sabasaba se besi o polling stations ho no enti mesre kasma wo kana Ghana fo ntie na sempem ana ye ntie no asopem na fei e papa president kofo papa the person ka sem we utie pa because who is statement una we Ghana eja ye ka Ghana eja na wo ka ho bi ensem se no se utimi babo ntim ba be address nanka what fresh and chofo as a father of this nation no
nanka woni yisi akasa e a press conference na wakasa akire yisi na wona wo ye eja a wo Ghana ha chief mem subeye bi nanka otumfo so aye bi nanka abu so aye bi ohun na Ghana mpanifuo anka yen kasa nyame na me bekire mu nyansa but me dey me kire magene and battle we dicey a battle we very serious ya nhwe sumdua ya wo man mu no ye hu asumdua no nkosi enti mesre Ghana mpanifuo then biribi sei na ye hwehwe president kofo mo ba address na kamuni yisi na kasa na kamuni politicians no anase flag bearers no so akasa say abai ye kotui ya asumdue mu electoral commissioners no mu na mo hwe Ghana battle so mo hwe ma bibibia enye transparent bibibia enye free and fair frenching do bedi nkunim mo fama no do bedi nkuguo mama no husu adi nkuguo ye mpe kataso muomu aso nti mesre Ghana mpanifuo otumfuo ye papa kofuo chief mem ene ye papa Archbishop Nicholas Duncan Williams ebre se ni ehia mo kasa ye papa Dr. Menson Tabel ye papa nyenim buadumo ebre we ni ehia se o se mo kasa e kire yisi no e ma yisi ni hu se moja be hwiegu a enamom so moja nhwiengu a enamom so etuo betoto a enamom so etuo toto a enamom so intimidie mo ba ne me nkola agire na makire no tisa mo befa mo mfa na bribia anya sumdue na de enu akwa me o kano mo nkoso kasa nanka mo ne yisifo no nkasa mpanifo mfra yisi no nkanche yisi se de o kano ntwensan ye bosman asare no ana bosman hwa no ontwe sansem ne nsan abatu no do 7 December radio stations nyina obi ankoba se de fresh ye no no saa ne ye no yes se bibia because Ghana nyani pa ba ko dia Ghana you bia dia e dia na e wo sumase a enti mo pese mo ya saa de wi munyai na ye nkoto aba no na Ghana fo nkyere di o mu pe mimi odi for ma shankom asumiti mi meka se nkom sa ma senti also obia eye de me pese obia ye da bi de o pese oto aba na no to ma no ye pe bibia transparent na ye nhwe de Ghana fo pe ni ye nhwe de nyankopon so atu so no enti bra kwa me kakra me metimi akan na se BBC a ye nka so wo su bempa uyo di fo nto de atwon ho e toto na British esi o man mu a e ba affect me check members me family bra kwa no so sa yisi ma me no to no so na busia ka ho bi ono so be affected okonye bata ye nye 7 December mo mien koto ba no na ye nyi asundwiem na de obedi nkunim no ye mfama no na bribia enya kama na Ghana ye nkoso entra ya asundwiem ye se politicians ebema moja bia be hwiagu ye yisi samo be bu atentia ama nipa be wu o man mu da bi na ai no me be ba mo so ade amo ye no nyame no me betimi aba mo so moja ba kompo hwiagu nyame no me be ba mu yisi fo no mo so mo ma bibia anya toten Ghana bato ba ko nipa nwotwe ene wuye so obi antimi anka ho hwe okokan ya se o su bempa o pe pasa dodo Baba mami misa eyi ebepim se ebi a yesi January mu na ye ba ya bepim bi a be June mu no nkom sha ebe akire yi a nyame ayi ni nsa free Yewura Bawumia so e de akọ Yondramani ma so no ase nyame wo che dodo anambwa ana BBC Brakwame Ewurade a yesom no oye bibia e woni brim okay aya ye nhunu se nye ye nye fosu nyame se nyame nye ne a opeso wo ye nyame bi mom e no yusu yen e de ye de ono pese ye me no me ye instrument a wo nyame fa me mu e ye de opeso wo ye ntina ntimi nkasenti asofu bi nkomse se nkomse ye nyame na me so kai asofu bebebe so aka wo so de o mahunu between condemn wo because nyame no mu kasa na menyina ho bi me de matina maka enti obi so de a wate no onka we nya bufuo enye ntokwa sanse bra kwa me e ha ba hin fie ho no edi 400 no obi a presenter said yo nyame ma ne hu ya okaye ana me ka so ka ne so ono so de a nyame ma ne hu ya ono so kaye but
ɛyɛ bibibi saa asɔfo panyin no odi abufuo bɔ mekaya so no so ɔsɛ mekaya so ka deɛ ɔno ɛka ne bi otumase ontumi nkasa deɛ nyame aka kyerɛ no wosɛ odiifo bi aso ka bi baso onyankopɔn so no ɛyi papabe adentina odiifo bi ka asɛm na we ka we different na we su ka we different ɛfa kyɛw ɛwɔ ɛhaba hemfie hɔ no adiifo 400 no ɔmu nyinaa presente ɔmu prophetic word na so ɔmu nyinaa ka ya ne sɛ ehab kɔ na abɛdi nkunim bɛso sɛdeɛ obi afa so presente the prophetic word now okay ka bible na bible say eye nyame honhom enya bronsam honhom o enya bronsam we enya adamu ni honhom eye nyankopon a obo soro ne asase no onu enyame ena suma onu enyame ne honhom se mewurawura difuo num no mo nse ehab nkomtro na onfa so mfa nkum ehab because no nyame peso kum ehab enti wo ye ehab na bedi nkunim kono bedi nkunim eso na okuku no eti du ba bia nyankopon yo no ma hye nkomtro babe enye nyame ohom na mo mu hye san kom babe eti du ba bia nyame timi ma nipa bi hye nkomtro papa me de bible no nyam nam kyerɛye kakra me de mahu o bible mu no na me ka no bible say nyame honhom nyame na me bekia no akoka se bronsam honhom nyame say me pemi honhom bi onko ehab ahimfie ho edi 400 no bowra omumu no mu nyina hye ehab nkomtro na da honhom mukọ da ehab na onko kontopa na me nam tokwa ne sunku no enti why ne betimi ena bible so nyankopon honhom ba ko be no che ruade ma me nkonkọ ese adwuma no ena nyame se kọ enti sa honhom no ba ehab ahimfie ho no ofri nyankopon chen ne ba yo enya bronsam eye nyame honhom ene boru adifuo mu enti obentimi nkasa adifuo no ye fake na enya bala konfuo no mu ye adifuo ene nyame honhom boru a wo mu se mu hye ehab nkomtro se onko okono no obedi nkunim nyame ne hye da sum ehab fidie because nyame peso okum ehab eti se nkom se no koba se ehab menkwa a nyame nya bibi mfa nyina so nkuno enti onyankopon se akwa mpese mikuno because osori tiame because dia me peso ya no nya ne saa one ne yiri Jezebel ekwa ya me peso amikuno nyi monko na mu mobra difuo num ono na akofa difuo na ba ahimfio so mehye ne nkom monko mummo mura difuo num na moma ye hye ne nkom monka hye ne so ko obedi nkunim no nko enti ye nyame honhom ene bowura adifuo num enti untimi nkasa adifuo ni ye fake because ye nyame honhom sa adifuo ni ye fake ye ni nyame honhom na ba no so ye fake ene na tese nyame so a osoma ne honhom ni nyame so ye fake ana babe na se ehab nkom na ehab koye ene nyame nam so emi yekum ehab enti papa edu tambia wuntimi en kondemu difuo bi a o hye ne nkom edu tambia o so nyame pese oye bibia obetimi ayesa nyame pese ebi ko ogu aban bi anim asia nyame betimi ayesa nyame betimi afadifo bebrebe mo hye nkom ubedi nkunim bare bia no aya soodin bia nyame pese ofa so de panisho afobo so trimba ye ode afobo so na ma no pagya o metri so nkunim die ne de ma fa wi na babae aso de apa wontu magu anim ase de baba de na ne kasa o radio so no o kasa is a politician who is o kasa with boldness o kasa te say o medi nkunim kura wi onu onye odifo we politician na djuma no oye nti mismu ye odifo na nyame ayi bibia kyerem se menka meso asa mismu kamedie ne boldly te say you kan honam mu no onu o ka honam mismu ka sunsun mu nti me die mi hunu ya ne die eye NDC ene bedi nkunim babae NPP chomo ni betne ye pe NDC be win election babae eye anete baba bibia ntimi sesa baba the next question is akabe na wotwe na abato na hyase saa within a space of time nyame ntimi sesa bibi papa nyame sesa bibia
nyame hwɛ opani pa bi ba me ha pani pa oba me ha em se enura na enu achi ana oba me ha nom na osofo taso usukura wa ha na masofo bi wa ha but me mo opani ni din me boni din already so ankofo yem be hye wo mo me ka opani pa me nka sebi MPP wo mo kasa don na se debut wo mu a o man kuta wo mo no but me pese me boni pani din oba ha no ni bedi nkomo na nkomo nso me nka but ye me ma ni hu ye ne se de etie no sa na tie oni mi di nkomo be 1 hour ubusa taso usu a obeka kiro na o mi fie ha oba mi fie ha najo na o ha obusa me de me kan ya ne se bibia ntimi sesa opese ohu se de no fieye na yesesa de no okay kai na ba jo sa pani na wo kan a wo wondin no wo wa ban mu wo di man so na wo ban mu o mo mu pu man e na me kan na oba ye na nasem ne sei oba ye na sem nyina ne sei de makan de meye bi a metimi de adana no me nane no e ma wo mu na niema ye den ba mintimi nkano mintimi nkanse nyina public okay go ye penny pa ba me go ye penny pa enye se bia obi aba me ntena me kasa wo kasa bi so ta ntina me pese me didin betu dwa no ba me ka e de asisu bia se na me kasa na o kasa du baabi no oba no pa nipa ntimi nsane no ebi tambia na mitimi kasa me nipa etimi nyame kasa me nyame etimi sesa na adwene efi ene etama onyankopon kasiri Moses se de ba be kunkum Israel fo nyina na mapagyaw ayo great nation Moses said de bi nyame mempene nyame otesoro no ono no sebi o owo angels akukudam 7 spirits of God wo 24 elders wo seraphims wo cherubims orphanims dominions omu nyina obie ni hono motimi nyame kasa ye man nyame sesa na adwene but Moses ye nipa etimi ginai eni nyame kasa e nyame kasa Moses de waka no me metie me anam kasa me betori Israel for na se no ma resume ayo great nation de waka no mate me say o man no me do man boni acha wo mo eti nipa timi kasa me nyame sesa na adwene enu bi na ohini zikai ayeye bra aze akoka kire ne say ye o wel chonsa manse na ubiwu oni nyame kasa me nyame sa ka kire azaya se me anam ka kire se koka kire zikai ase o ba bi wu bat na sesa ma adwene enya dia me me na ubie na mo man 15 years e dia ka ni fie ho nyame sesa na adwene nyame sesa na adwene o read Leviticus chapter 11 a emo bi ho no nyame ka so mo ho nte Israel bi amfane nsanka but se oba New Testament onyankopon ka kire se emo na o mo ho nte Old Testament mo no afedi o mo ho ate nto onsare mfane nsansom no nkum be kura anwe ena Peter se no awurade se we die hwesum no aye betu ye ne kyeso mo ho nte nyame se dabi menka se bibi ho nte brebi atwam ne ho nte but se die mate ho enti nyame aye som no otimi ma obi ti se Paul obeye Paul ba baba edu ba bi no na wo se de emankofo ye se wo ka se di nkomo kura wa ha e ma o kan se obi nim a on kan sha his excellency John Dramani Mahama se wo ginam empendu obelusu mpendu em say interview na akọ na other stations no eti kwame stansem no na me na me so kan ye no de ba wa akire no eno na em say sonchofo no amfa anka de me kan ye ID kan ne ho
me ne ma me ka sa asem na eye no kure so me kan ana awurade kasa kire me fe ante se ense mu on den tom so okay ense mu on den tom so a na akoma sesa ta adie na ewo ho sen kontimi ya president bi mu no ebe kri ho okay now minim osofo bi a wonye Ghana ni mi hu ne physical da but me teninka e na wafre me so ne makasada ofre me ka kire me se nyame akasa kire no afa Omapani John Dramani Mahama ho say me ne sofu pani bi yamom paye emma Omapani John Dramani Mahama na onyankopon se Ghana mano na minutes of penny no yamom paye ma Omapani John Dramani Mahama na bibi free no onyankopon emfo man san senensa eso so penny no onya Ghana ni Zimbabwe no onya Ghana ni ofre mi osu bempa wo mi phone so ene me kasai sorry and o san fresh as of penny na me kana temi and on of penny so kasai so penny ani mu du pa wo man yi enti awrade na ye som no otumi sisa na dwene benya bibia so no sisa na dwene e wo ho enu nti ana nkrofo ka no ka se Papa Mahama nya dia obetimi abaye president bi edi enti na saa de no baaye na edi enti na fe saa de na free ko anamo bi ene bi aye papa na tu a bi a Ghana ana nipa ye koba no ye nhunu saa na mo no enye se bi abre bi atwam bi a oye boni bi ena ma saa de ne baaye because iso Bible anka boni bi a oye eso so Isaac katri iso se nume konua aba be dawso aye dawku na se osisa wakoma na wugina ye na okentene ho a na wuyi wunua no eho yaudi afiri wo mu a won so ube ni pakese na ampaso esi iso etimi ma konua ni firi ni ko ema onu kura na nkosen kokoto sori Jacob said the name Yamia Samakano. Sign Emma Jacob Mum and a one Emma Jacob Mum and a Okoto sorry, Esau. Emma Esau Yamishano, Emma Ogden, Emma do tell me Jacob Free say, or no pan, I've been on, and you go check Esau, Yamaso Catan said, oh, Japadiano, Yama only sack. Maybe the adults town, the enthusiast of how they. Okay. Family because the could family adults town. My Bible so we need Jacob at 2. No mean you swing. Papa, you meet me free. Another than Kufuado. 2015. A different liberation comes on me than a sooner to reach me, I president. May me share me by a Ginamu bompire. I know. How maybe say one. Who say who can baby say Nyankopon can say a different being shame control. Enti must be a crowd ye Nyame na se saa nkom na bia ema almost a false hope. And na the atosu enso mienu no se Nyame ni perfo bi so entimi mompaye enna ne de wo huni. Ba kwa me da fe. Ye wabusa no, wabusa asema emudu pa baba quality a D4 400 million commission would D4 back could be some commission by so D4 back on commission and no name commission need to move okay thing say oh here it have stay na me manku okuna okunu be dinkugu wono ne ma have who say Onyameti na kunyam ena na honhum gina nanim ena onyankopon se me pe honhum amana kwa dada ehab eye Mikaya ena o present esa asem enti Mikaya de osisu bia kakire ehab se okon na wo kom on sama se de tibia obewu eno na ma sofu pani no a
wɔno wɔ hɔ no ɔno ahyɛ nkɔm sɛ ɛhabɔnkɔ na obɛdi nkunim no ɔbɔɔ me kae asom no now bra kwame wasɛm ni sɛ nka nyankopɔn ɛpɛ so ɔfa me nkɔmhyɛ so ɛde daadaa manyɔkuo bi a anka nyame bɛka kyerɛ me sɛ ɔwu so bɛmpa saa deɛ yi a ma mu ahuru yi mepɛ sɛ mede daadaa ɔm na mede gu ɔm anim ase ka nyame bɛka kyerɛ me sɛdɛ bɛbɔ mpayɛ ɛma amanyɔkuo foforɔ ɛyɛ MPP foɔ mfitiaseɛ no ɛberɛ a ɔmu baa me nkyɛn no na mebɔ mpayɛ ma ɔmo paa mebɔ mpayɛ ma ɔmo ne Awurade kasa kyerɛ me sɛ menyae san sɛ ɔntwusu owura Awomia at this time Awurade ka kyerɛ me na nam sɛ meyɛ onyame diifoɔ na meyɛ ɔsutie nti metie yi na this not the first time because time na Samuel ɛbɔ mpayɛ ama Saul na meka kyerɛ Samuel sɛ ɔnya mpaebɔ na ɔbɔ ama Saul no because yɛ ɔno watwusu no na mmom ɔmfa hɔ of oil no nkɔ gyesi efie ɔbɛkyerɛ de nipa ɔno nyame atwusu no the same thing na Awurade ka kyerɛ me okay ɛna Awurade ma me hu sɛ ɛyɛ John Dramani Mahama ɛna saa bere nyame de ɔman ɛhyɛ ne nsa ɛno nti ɛna ama nhyɛ nkɔm amfa owura Bawumia ho no nti obiara study me ɔwusu bɛmpa so many times ɛna nkurɔfoɔ pii me interview a meka sɛ me deɛ menhyɛ nkɔm me deɛ menhyɛ nkɔm saa afiwe menhyɛ nkɔm fa abatoɔ ho me deɛ menhyɛ nkɔm saa na meka san sɛ deɛ na meyɛ de mpaabɔ na mebɔ ama owura Bawumia no nneɛma na mehu no na nsisi so nneɛma na mehu no na nkɔ yie ɛso na mebɔ mpaeɛ ama no till sɛ Awurade bɛka kyerɛ me sɛ menyae ɛna maa megyaeɛ papa 2015-2016 afidie yi aso yɛ di nkɔmmɔ ma aka sɛ Nana Addo Anwini a yɛmɛhye wasɔ ɔdan wei sɛ mano butusuma sɛ nkɔmhyɛ no ammamu a Baba me can't say we are true. When you first time nyame na me social battle ho kom. Nyame na me social battle ho kom kra na sabi nyame mpagya me nu ba bia medri. Ye ka se ye ka no kra nyame ye me dance ni me spiritual fathers ye me dance. Nyame na me social battle ho kom. Na me ni di prayer. E wo prempa samwe ho. That time na me ni ma de fa politics. Me kra asem na me kan ye wa so dem ho. Me di praise no me man te me ho ase. Am a point ya me so penny twi mani pa se na de ensenhunu na me keka na saa no. So si akoto aba na edubu ahinu su ye no. Enam so penny hu se no. Me back it way. Oyodifo. Ohun saa de no. E free hoko. En kom se bie ni ho no me fa abato ho anya me na me so aka afa nchen. Me ka se ready ani monyam enya ho maso ewa ahonda yim na me de ka sei. Even anya Ghana hampa amama foforo aka. America for battery. Me anam jina maso dem ka say me bompire ma Trump na me pese Trump e wini. But me man so for bi fe me catch him say Trump in e be wini. E me bimpo e ba bonte be kan. Ohun sa de no. Enti ga kwa me. Ade ne de sa na wo kan ba me susu mi busa say na NDC fo so wini a. Ga kwa me. E de na mo de be mi wusu bempa. I was it. Me say, so we busa me say, say, yeah, me can one of the sumina so. The NDC for wini na MPP for wini a. E dey na make because 2016 no, the mass sorry to so. And he say dey na me dey to so. And na me busa say, NDC for wini a. Yani ebe wo no ye be hye wani monyam na afei waso ye nsa na positions ni bi ho a wo de akone de hye ho enya mi na monyam no eyo me dia eyo brade ene ye de monyam no be ma no tan se enya me pe na me de ye de mi yi bata ye brade bra kwa me enti no we de ye be fa mu ba bra kwa me eno kwase me wo mu ni fe Nyankopon a menum mienu esom no no enye obia eno gye de me kan edi eno no enhame eno de sebe eso obia ne me believe ba me owusu bempa me no ka se wa ho brasie mu na me nkwa me no odi for Ghana ha
ɛna nyame nkwame na ɔsɔfo me wɔ papafo bebrebe a ɔmo wɔ m'anim a sɛbe me mɛn ɔmo but ɛsobia ne akyɛdeɛ nyame de adom no nti me mɛkyɛdeɛ nyame de adom me no minim sɛ abato nsɛmu ka ho bi san sɛ brɛ nyame frɛ me no ɔnam me sɔfo pani hyehyɛ nkɔm kyerɛ me sɛ nyame afrɛ me ama amammuo ne ahennie ebi ɔkora me bɔ mpaeɛ a metumi hu scriptures ɛwɔ m'ani so mɛfa bible me nkenkan no na ɛyɛ amammuo ahennie ho nneɛma te sɛ Daniel mo nsɛm ɛne saa nneɛma no saa nti nim sɛ ɛno ka me frɛ ho nti mansua mfiri obi hɔ dakwa me nti no sɛbe mprɛduaso mehu ya menka yɛ me mahunu na maka no onyankopɔn se ɔman ɔde ama yɛ papa John Dramani Mahama NDC ɛna onyame pɛ sɛ sɛ enke wadawuma saa ɛkyerɛ a yɛkyerɛ wo no sɛ kyerɛ na amamu a enka wenum egyina betumi aba ɛna mebisa sɛ ukyerɛ no mu na bi anyame bu afuo a wabɛka nkyɛ sɛ makoa jampa bon baabi a abɔkɔ no bɔkɔ John Dramani Mahama hɔ me ka kyerɛ baabi okay kyerɛ n'akyi ɛso still na me ne vice yɛ fine nso ɔba wasɔre koraa na me soso me kɔ no hɔ still na me bɔ mpae ma vice ɛne MPP ɛkyerɛ ne nyinaa akyi ɛne ɛsɛ papa nkɔmhyɛ yaba ɛni paa na ɔba ha no ɔne mbɛdi nkɔmmɔ no sɛ meyɛ obi a yawdie na nka mede bɛka asɛm yi a ɛnsɛm ɔde baeɛ ne deɛ nka ɛdɛ paa o ɛnsɛm ɔde baeɛ ne deɛ meyɛ obi a m'ani biri sika ɛna meyɛ obi a mepɛ biribi ɛna ɛnyɛ ɔdɔ na medɔ me man Ghana ɛna ɛnyɛ nyame na mesuro no a mepɛ sɛ menante nyame kwan so a kade ɔde bɛgu apono no so deɛ papa anka nyɛ ɔde ketewo ɛsoso me reject ni nyina me se de bi mempɛ na papa panimpa na wo kan yɛwɔ sɛsɛs na danko akufuado yɛwɔ na bɛdi eche Dr. Mahmoud Baumia yɛwɔ Miami Maami Chief of Staff ɛwɔ hɔ yɛwɔ party chairman ɛwɔ hɔ yɛwɔ ni secretaries ni adeade ɛwɔ hɔ yɛwɔ ni ministers ni adeade ɛwɔ hɔ yɛwɔ Council of State chairman Council of State wɔ hɔ deɛ ne bayi papa ɛno deɛ mintimi mfa nto dwa san sɛ yɛ no yɛdwuma na yɛyɛ no mpanifo ba yɛ hɔ na otina radio so na aka na bobo mu din a obi ba hɔ koraa na oni didi ofiri sɛ ɔbɛ wusu bɛmpa no kwa ɔbɛkɔ akɔkra koraa ma obi ahu sɛ sei ba mpanifo na bobo mu din na kuku dam no a bobo mu din no be sɛ panipa ɛba ha na ebi a yewia batro na mɛbɔ nipa kro din wɔ radio so na wɔyɛ mbɛhyew ɛnu mpo ebi a nko a na ebi a me no bi hyia na maka kyerɛw menka ɛma Ghana fo nyina nte san sɛ sɛbe mprɛduason sɛ wote nipa no din a papa wanhwɛ abɛtiam meka no kora kyerɛ ɛti ɔbaa na nka ɔde sika ɛbrɛ wo sɛ dane nkɔm hyɛ anaa ɔsɛ na nka ɔde sika ɛbrɛ wo anaa aboa mu adeɛ bi sɛ dane nkɔm hyɛ anaa sɛ na wohu sɛ yɛ no yɛyɛ asɔfo a yɛnim twerɛ no bare wohu sɛ sɛbe yɛnnuanom politicians no deɛ ana ɔmu firi sɛ wonii no wa wutumi dane no de yɛ deɛ wopɛ ɔhu saa deɛ no ɛna na ɛyɛ ne sɛ yawdie ɛna ebi a mede yɛ saa nti mpanifoɔ na ahyiam ɛna ɔmu decide ɔhu ɔmu nyina firi sɛ yawdie because ɔno mi di nkɔmmɔ nyinaa no deɛ na ɔsan do fa nyinaa yɛ yawdie anaa ba me ma ne hu sɛ ɛnyɛ yawdie dabi meka sɛ nyame animonyam ɛnyɛ yawdie sɛ yawdie a papa sɛ woba ha no anka me no nya fan nka me ma wo fie anka me no enye nneɛma bi a ne yɛyɛ ekukuduru baabi na yawdie o dabi but ɛyɛ nyame na acha ɛna mesumi yɛ nyame akoa nyame ntumi nka na me meka bi ɛsɛ nyame bu befu me sɛ de nyame bufu Samuel no me mpɛsɛ nyame bu befu me because yɛdwuma na yɛyɛ no wanhwɛ yie na wokɔ yɛ de nyame sɛ menya a wanhwɛ nyame bɛtea wo nyame so ɔtea wo a ɛyɛ nsɛm bebree enti no me obi ntumi mfa sika ɛma me nsesa nkɔmhyɛ ɛna ntumi mfa sika ɛntɔ me nkɔmhyɛ ɛna ɛnyɛ yawdie nka yawdie a ka nneɛma bi a
na me na me so hye nkom fa NDC ho enya me bi anka bedi de manima e free MPP for ho no anya anka metimi aka se anka ye pa but enya no na me hwehwe e bi dia me catch any plane stop any ye di wiase nyina akra mamia enam sa asem ni nyama asem nti no mintimi nya ho hwe e ye rade nti me srew mintimi nya ho hwe na me ni wie ye me nyina cross obu sam sentine kra ha no na so pani mintimi nya ho hwe mintimi nya ho hwe ade ne de rade so de ama o ma pani John Dramani Mahama ni usu bempa mintimi nya ho hwe ba amemo mo be don hwe ba kokra amemo obia emfa ne se de tie ya Achoze nesa amemo obia emfa ne se de tie ya openi ba de beba mu okay beba mpa say anybody yes so odwe papa anu adwe mbone o openi aba no ya tokura wie ya to wie oh now eba abam kura wie papa mate beba ma obesan afre me me fre ododo ana me fre ododo I don't see make us an for challenges are enyi usu bempa oboa na asofo bi o sa obo asa ye ni tie na afi fra na ayi na we dey enti papa nyam shisham o shisham papa me da ase anopai me da ase Prophet Dr. Isaac Owusu Bempa Glorious Word and Power Ministries International so fani na ye na atwen komo yo tifo we ni reporter abeto yepono so se wunya subscribe to channel na bomodi ase obe subscribe na fe wa like the video na fe share ma ofofro so na wenye bi hwe sanse hade latest and hot news akwa era mede bremo oso betimi a chere wadwen afa eye ensem we nyina ho ewo comment box ni mu mubeti minkabi in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.